Yɛwɔ Chinafoɔ nnuro bi a bi bɛɛbɛn mmarima ne nom no, wɔtetɛ nom. Wɔn ani gye saa adeɛ no. Nso saa adeɛ no nyɛ. Onya hyia match a na wakɔtɔ bi na wanom na egyina so ɛno ano no. Saa adeɛ no first na metɔn bi. Ma study nkurɔfoɔ a ne tɔn bi ɛtɔ bi nyinaa, obiara nyɛ papa this time. Ɛna barima bi nso wɔ hɔ a sɛ duro no a meka yi, abarimaa a wɔnyiiɛ koraa na wabɛtɔ na wabɛtɔ sɛ sɛ ɔsi medi ɔbaa no ara ma metua sika nti medi ne saa o sɛ w'ahoɔden waduro ne wɔn adeɛ ne sɛ ntɛm. Wonu sɛ wo saa wonu sɛ wosɛ w'ahoɔden. Nnuro ahodoɔ wɔ ɛyɛ wɔ man yi mu a kyerɛ sɛ yɛn mpanimfoɔ de gya ɛyɛ yɛn maamenom, yɛn nananom a kyerɛ sɛ ɛno na wɔn de sa yareɛ abere ne abere biara. Na nnansa ntam deɛ kyerɛ sɛ mmaa anya yareɛ, mmarima nso so wɔ ɔhaw. Ɔhaw a ɛrekɔ so wɔ ɔman mu dodoɔ no ara wɔ ɛyɛ mmaa afa na mmarima afa. Obi wɔ hɔnom a kyerɛ sɛ n'ahemfie hɔ no nneɛma nhyɛ da nkɔ yie. Barima nso so a na kyerɛ sɛ ne barima ntumi mbɔ adwuma bi sɔre a na me deɛ so ɛna me deɛ sa na ne yerenom a ne wɔn mpenafoɔ nom ɛcomplain. Ɛnɛ da yi aba bɛbɛhyia yɛ maame a ɔno nso so ɔtɔn ɛyɛ nduro na wɔyɛ ɛyɛ nduro ho adwuma sɛ ɔno ɛmɛmɛbiebie nneɛma ani so mfa nkyɛn yɛ sɛ ɛhaw a ɛyɛ a na ɛkɔ so ɛwɔ mmaa abrabɔ mu, mmaa ahemfie ɛma ɛhɔ ntumi nyɛ yie, nka ɛba hɔnom no, ɛduro wɔ hɔnom a yɛde ɛsa na nsɛn ɛna nnuro no ɛyɛ n'adwuma esi ɛfa. Nti kan hɔ ɛne ɛne maame ntwetwe nkɔmɔ. Maame, mo akɔ aba. Na maame, wopɛpɛ sɛ ɔde odi bɛto dwa? Oh, mɛtumi de ato dwa. Okay, na kɔto dwa ma yɛ. Ebi afiri yie. Afiri yie. Wedeɛ wedeɛ m'akyi ba nso deɛ afiri nti ɛne maame prɛko pɛ no. Na maame, ɛyɛ mmaa aduro, mmaa sɛdeɛ yɛnim ɛnɛ yɛgyina mmaa ne mmarima so. Yɛnim yɛhu sɛ wowɔ nnuro bebree, kooko aduro ne deɛ keka ɛyɛ ho, na yɛgyina ɛyɛ mmaa sɛ mmaa yɛahemfie ɛhɔ tumi te ɛyɛ kyima ɛba no sɛ ɛyɛ white ne deɛ keka ɛyɛ ɛho a, wowɔ aduro bi saa ɛwɔ hɔ? Mpatsɔ, aduro wɔ hɔ. Na mmaa no nso white no ɛfa firi mmaa no ankasa. White no ankasa egyina nneɛma mmienu so. Mmaayewa no si so a, obi wɔ hɔ a osi so a ɔkyima koraa sɛbi na ɔmo bɛrima ɛne nada. Ɛno nso frɛfrɛ yareɛ ma white no. Ɛna obi wɔ nso a awosie no yɛwo no a yɛnkora no yie. Ɔyɛ ɔbaa no, wobɛgugu n'ase, wobɛmiamia no, wobɛyɛ sika ma ɔmo nyɛ no yie. Ɛno na ɛkɔfa white no ɛde ba. Asɛ white no nso ɛba ɔbaa ho na wamfa wampɛ anhwɛ ama no a, ɛde nneɛma bebree na ɛba. Ebu awareɛ. Sɛ bɛrima bi wɔ ne ne hyia a, akyire na scent na ɔte. Ɛma awareɛ no nsi pi. Ɛna ɛsan twa awoɔ nso ka ho. Ɛsan sɛe awodeɛ. Ɛyɛ white no ɛka ho. Ɛno nti no, deɛ menim fa ho no. Na maame, aduro bɛn na wowɔ a wobɛtumi aka sɛ ɛno deɛ etu white ase korakorakorakora? Mpakyɛw, deɛ menim wɔ a etu white ase koraa no, ɔbaa no wobɛfa ogyam haban ɛna 20 ɛna ɔtoa nunum ɛna bagaruwa n'aba na wanoa na ade pɛprɛ ne hwentia agu so na wɔnom. Ɛnea wonom a bɛyɛ wo sɛ deɛ dwonsɔ de wo eyi tɛmtɛmtɛm, wokura aduane nyɛ wakɔnɔ. Wofu asɛm asɛ wosiesie kama bɛyi scent no nyinaa afiri mu. Na sɛdeɛ wakyerɛ yi, aduro no ebedi na days sɛn na wɔde ehunu sɛ ɛyɛ adwuma wɔ ne nipadua? Mpakyɛw, sɛ wɔwɔ ho paa deep a paa no a, wonom 2 weeks nhu hwee bio. Na sɛ ne ho kɛse deɛ a, 3 days ɛno ano no. 3 days ɛno na kyerɛ sɛ ɛno ne saa no wonya nom wie ɛno ano no wobɛgyae nom anaa? Wobɛgyaa no, wonnom bio no ano no. Na maame, saa nneɛma no ɛnya nsunsuansoɔ biara ɛwɔ ne so akyire? Nhabamma no ɛnyɛ nsusuansoɔ bi. Ahaban bi ni hɔ a nsusuansoɔ wɔ ho. Na nea a ɔno ɔde chemicals gugu mu no, ɛfa nso before no efiri yɛn yi o sɛ ɔbɛnoa aduro wɔ kukuo mu na ɔbɛkeka ne so na ɔbɛnom, daabi. Ɔpɛ deɛ anoa a yɛde chemicals egu mu asisi store no, ɛno na ɔpɛ. Ɛno nso yɛ ne ne nsunsuansoɔ ba no. Na wɔn a wɔanoa wɔn adeɛ na wɔnom anɔpɛ bi ɛde asi gya so na wɔnom a, nsunsuansoɔ bi nyɛ aduro akyi. Ne ɛba ne sɛ ɔbaa n'ahemfie ɛhɔ abie ɛhɔ, ɛno nso so a ɔpɛ sɛ like ɛhɔ ɛnkye no anaasɛ ntumi nclose no, wowɔ aduro a wobɛtumi ɛde ama sɛ nipa no? Ɛyɛ aduro bɛn saa? Mpakyɛw, ɛno nso ɔbɛfa ɔtono ahaban. Ɛna yɛfrɛ ahaban bi akwantrenu. Ɛho. Ɛna ate bi na ɔnto no kɛtɛ so no, boys didi agorɔ no, n'ahaban. Ɔbɛfa na ɔde afra na wayam. Wobɛtumi ayɛ no sɛ powder. Ɔde kɔte bom na ɔde ahyɛ n'ase. So, ɔde hyɛ anɔpa a, anwummerɛ mu hɔ yi. Ɔyɛ no saa toa so 4 days ɛno ara. Ase ɛbɛka tom. Ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛsɛ abiebie mu. Ɛnyɛ bie. Na maame, sɛ yɛnim sɛ yɛtaa te sɛ ne sɛ ɔbaa de wo nsa hyehyɛ w'ase no, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛboa anaasɛ ɛnyɛ sɛ wode nneɛma hyehyɛ w'ase, na wei ɔnnom na wɔde hyɛ n'ase no, ɛnyɛ nsunsuansoɔ bi wɔ hɔ? Ɛnyɛ nsusuansoɔ sɛ ɛne ɛnɛ. First no, sɛ mi bɛɛ wiase no a mbɛto yɛ no, wowo a, ɔbaa wo a, sɛ nhaba a meka yi, yɛbɔ me nana ɔbɛyam na ɔde mako ne nneɛma gu, bɛbɔ no nkurunkuru a, yɛbɛbɔ no nkurunkuru a na wahata. 3 days biara yɛde mmienu ɛbɛto, baako wɔ ha, baako wɔ ha, wowɔ w'ase o. 3 days eti wowo te sɛ mmiɛnsa koraa na abɛwɔ abɔ mu a, ɛbɛdi 2 weeks na aho dendenden. Nso nnɛ dɔktafoɔ sɛ sɛ nneɛma no nyinaa nyɛ, wɔto ne nyinaa gu, nti yɛn deɛ yɛn ara na yɛpɛ. A kyerɛ sɛ yɛsan yɛ akyi kɔkɔfa yɛn nneɛma dada na yɛyɛ a, ɛbɛboa? Ɛne deɛ meka kyerɛ sɛ nka ɛbɛboa. Na maame, obi aba wo nkyɛn pɛn abɛka kyerɛ sɛ wɔno ne hɔnom no deɛ ɛsa, nti no wɔpɛ sɛ ɛhɔ mbie? Wate saa asɛm no bi pɛn? Nti bi da. Ɛno deɛ wonte bi da, obi afa bi mmra? Obiara meka bi nkyerɛ me. Na maame, ɛba ne sɛ ɛyɛ gonorrhea, ɛyɛ syphilis ne deɛ keka ɛyɛ ho a, ɛno nso so wowɔ aduru a wode ɛyɛ? Gonorrhea n'aduru wɔ hɔ paa. Gonorrhea aduru wɔ hɔ. Wobɛtumi afa kwanfanu no ɛna wei nyanya haban. Wobɛposa ne nsa fufuo na wɔmfrɛ no palm wine. Wobɛposa, woposa wie afa nkyene kakra twom na nom. Nom no anɔpa ne anwummerɛ, 3 days, 3 days, anɔpa ne anwummerɛ, anɔpa ne anwummerɛ, ɛbɛdi 2 weeks ɛno ano no. First gonorrhea ne wɔ hɔ. Sɛ ɛyɛ ale ɛbaa wɔn yɛ na ɛɛsi no. First ne yɛ gonorrhea, yɛfrɛ no gonorrhea, yɛfrɛ no babaso adwega. Ɛyɛ obi a obesu saa, obesu saa bɛbɔ mmena na eti mogya ɛka ho. Nipa nyinaa etumi kɔtwa ehwɛ ne ho wɔ akura n'ase. Ɔho abibiduro na ɛde yɛ no. Ɛno ano ne kɔ. Na na ma ɔnom no, wɔn sɛ ibi wɔ hɔnom a yɛyɛ a yɛte nsa nso so ɛsɛ gu nipa no, ɛhye na ɛhye yɛ ne nsa ne nyinaa na? Biribiara ɛbɛhye ne biribiara. Ɔno aduro no ɛbɛhye ne biribiara. Nti abibiduro no deɛ, mɛtumi akasa sɛ nka yɛsan kɔ yɛkyi tete no a, nka ɛbɛboa yɛ. Maame, yɛ yɛ deɛ yɛmfa last question fa mmaa ne side hɔ ne yɛnkɔ mmarima no. Wɔn sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ no, wɔtumi kasa n'ase keka no na n'ase titi no, wɔti a na ɛyɛ ne dɛ, wɔsi o, wei deɛ ɛnyɛ biribi a na ɛyɛ ɛno na yɛ a na ɛyɛ dɛn ana? Wowɔ aduru a yɛtumi de yɛ saa deɛ? Ɛno yɛ ode epu a yɛfrɛ no ode. Ode pua na na ɛsɛ ama ne yɛ saa? Ɛwɔ white ne ode epu a deɛ ɔrekyerɛ yi no ɛyɛ keka no, ɛyɛ ode epu a. Oh, okay okay Na ode epu a no deɛ, nnuane no a yɛdi no, ɛno ara na ɛde ba. Obi wɔ hɔ a sɛ ɔyɛ nkwan a, Maggi cube obetumi hwɛ ne bɛyɛ 10 na ɛde agu. Ɛho ɛne Fanta ne nneɛma nneɛma mfimfini ode epu a no, ɛno yɛn ara na yɛfrɛ ɛde ma yɛ ho mmaayewa no. Nti ode epu a no aduru hɔ no, ɛyɛ nhaban, ɔbɛyam, ɔde fefa n'ase, ɔde fa n'ase na wano ogya mu haban na wɔnom na wano n'ani pɛpɛrɛ. Ɛte sɛ deɛn a ahyɛ de so 2 weeks ho biribi. Na abusuafoɔ, wotumi hu sɛ ɛyɛ yɛ maame ɔwɔ nnuro, wotumi tie nsɛm a wɔka no agya kyɛ sɛ ɛgye sɛ wɔbaa sɛ bio wo ho so apɛ sɛ ɛwɔ mmie, ɛno pɛ ne adeɛ a kyɛ sɛ ɔntumi nyɛ ma ɔnan nso sɛ deɛ akeka no nyinaa no, ɛno deɛ ɔwɔ ho aduro. Na ne abusuafoɔ, yɛn mu wura mmarima no nso so afa, nti mmarima yi, mo yɛ wɔn aso ɛna mo nso mo ntie ɛyɛ mo deɛ. Maame, mmarima ɛwɔ ɛyɛ ɛhaw bebree. Ebi wɔ hɔnom a yɛbɛwo no na ne bɛrima esa, ɛnyɛ adeɛ sɛ etumi yɛ kɛseɛ. Ɔbaa bi wɔ hɔ no, wɔ sɛ ɔpɛ bɛrima a n'ayi ɛso, ɛnam sɛ wakɔhyia ɔbaa a ɔpɛ saa adeɛ no na bɛrima wɔdi ho yɛ, wobɛhu na wɔn no mu aborɔfo nnuro ne ayi. Ɔbɛrima a n'ayi ɛni ne bɛrima esa, wowɔ aduro a wobɛtumi ama na bɛrima no ayɛ kɛseɛ anaa? Ɔbɛrima no a ne bɛrima esua no, egu mu ahodoɔ mmienu. Ebi wɔ hɔ ofi awoseɛ. Awoseɛ a, ɛno nso ne deɛ? Sɛ yɛwoo no, efiri mmea a wobɛmia no. Sɛ ɔbɛrima wo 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 bɛrima na sɛ womia no ɛkɔ soro a, woyɛ dɛn ne bɛrima bɛyɛ ketewa. Ɛno emi aduru. Ɛna ebi nso wɔ hɔ a wɔnyi no ada sɛ ebi a wɔnyɛ gonorrhea, wɔnhu gonorrhea sɛ ɛte bɛrima no so na ɛfɔn bɛrima no. Ɛno deɛ, n'aduro wɔ hɔ. Na deɛ yɛde woo woɔ no deɛ, n'aduro ni hɔ. Obi a ɔka sɛ n'aduro deɛ, ɔboa. Na deɛ yɛde woba asase yi so abɛfa no deɛ, ɛno deɛ n'aduro wɔ hɔ. Ah, maame, aduro bɛn saa na wɔtumi de sa saa yareɛ no? Yɛfrɛ no kwabɔhorɔ. Kwabɔhorɔ. Okay. Aduro no yɛfrɛ no kwabɔhorɔ. Ɛne ogyama ho na wanoa, ɔbɛnom. Na wayam bi de hyire nso ato ho na ɔde asra ho bɛyɛ sɛ ne deɛ sɛ no ano bɛma no bɛyɛ kɛse ɛnsan n'akyi bio. Na hmm, maame ɔdeɛ ne deɛ nso so ɛso nso so ɔpɛ sɛ ɛso te nso so ɛ. Ne ne duro. Na kyerɛ sɛ wo deɛ deɛ yɛyɛ na kɛseɛ no. Yɛyɛ no akɛseɛ no, ɛno ho na atumi yɛ ba yɛte soɔ no deɛ ebi nni hɔnom saa. Na ɛyɛ bɛrima a sɛbio ne bɛrima ne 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 ho nsuo ntumi ntu ɛyɛ etuo. Ɛno no nso so no wowɔ aduro a wode ɛma wɔn mu? Ɛno deɛ n'aduro wɔ hɔ paa sɛ sɛ bɛrima no sɛ nsuo no emu yɛ mmerɛ a ɛnwo ba. Wobɛtena ɔbaa no ho saa tumi sɛ meha obi ba so ɔbɛgye awoɔ aduro a Wowɔ wo kunu amaneɛ. Ɔka sɛ aane a, ɛberɛ mu kunu bɛnom bi. Ɛsɛ mo mmienu menim mo ntam asɛm. Nti wo kunu bɛnom bi, wo nso wobɛnom bi ansa. Ɔhu sɛ nsuo no ɛmmra a, ɛnwo ba. Ɔbɛrima no ho nsuo no ɛmmra ɛnwo ba. Ɛno no nhaban yɛ bia na ade bɛma wɔn mu. Wobɛsi gya so na moanoa na monom. Bɛrima no deɛ no ɛbɛyɛ sɛ powder, bɛrima no deɛ no yɛ haban. Ɛnsɛ powder nti koko tea kube nsuo otumi de bi gu mu na wanom ɛnna mo yɛ nsa atoa so 2 weeks ɛno ano afei ansa na mo ahyia na ɔwɔ ba. Na mete sɛ yɛsɛ yɛwɔ dua bi a mmarima ɛwɛ ne ne din na asɛ me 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 werɛ fi kakra yɛsɛ mmarima ɛɛ yɛsɛ sɛ kraman kɔte o sɛ dɛn dɛn ɛno no nso ɛma ɛyɛ dɛn ɛyɛ dɛn. Ɛyɛ kraman kɔte no ɛma abɛɛma mu yɛ den. Oh, okay. 20 ɛma abɛɛma mu 20 ne ehini no ma abɛɛma mu yɛ den. Kraman kɔte ɛma abɛɛma mu yɛ den. Yɛfrɛ bi baako asase hwam ɛno nso ɛma abɛɛma mu yɛ den. Nti wokɔ asɛ nneɛma yi mmiɛnsa no wode bɛfra no ade hyɛ bitters na wanom na wanom. Wokɔ a woyɛ kramu ade nsuo woyɛ ɛyi nso Christian nso na ade nsa no ade nsa. Maame na ɛyɛ kraman kɔte yi ne deɛ wokeka sɛ ɛma mmarima mu ɛyɛ den kyerɛkyerɛ mu ma ɔma yɛ. Kraman kɔte na mekyerɛ wo sɛ ɛno ɛma bɛrima no bɛrima mu yɛ den. Nso obi wɔ hɔ a ɔkɔ si anim baako a na wasan n'akyi. Obi wɔ nso koraa a ntumi mpagya ne ho. Wate ase ne nyinaa nnuane na yɛdie na ɛde ba. Sɛ nnuane basabasa no a yɛdie no ɛno ara na ɛde sɛ mmarima ahodwodwo ntɛm ne ba. Nti woka kraman kɔte asase hwam ne 20 na ade kakra bi akyi na wode asi gya so na wanom anaasɛ wode ahyɛ bitters na wanom. Ɛna ahaban bi nso wɔ yɛfrɛ no kwabɔhorɔ. Ɛno nso wofa kwabɔhorɔ no a na wafa kyirituo ɛyɛ dua. Ɛno nso yɛ dua. Ɛno ne deɛ yɛtie nea adi. Kyirituo no nso wobɛyam ɛne kwabɔhorɔ no afra na ade gyeene asante gyeene na ade bi atum na ɔde akɔsa. Ɔyɛ sɛ ɔde bɛsa. Ɛno deɛ ɔde bɛsa bɛnto aba. Ɛno ara no ɔno nso ɔbɛn pɛ. Emu ayɛ dendenden. Yɛn nso yɛn anom no yɛmpɛ wo sɛ yɛwɔ Chinafoɔ nnuro bi a bi bɛɛ bɛn mmarima ne nom no ɔntotɔ nom. Wɔn ani gye saa adeɛ no. Nso saa adeɛ no nyɛ. Onya hyia match a na wakɔtɔ bi na wanom na egyina so ɛno ano no. Saa adeɛ no first na metɔn bi. Ma study nkurɔfoɔ a metɔn bi ɛtɔ bi nyinaa obi nyɛ papa this time. Wate aseɛ? Nti saa aduro no abibifoɔ no enya saa nnuro no yɛ na onya saa nnuro no tɔn na ɔnsan kɔ dada mu. Ɔho te sɛ 20 ne kwan kɔte Amerika yi yale bi wɔ yɛfunu a na esisi mu ebeyi. Wosɛ ɔkɔ toilet eyi amaman te sɛ ansa na bɛrima ho bɛbi biribiara nso ɛyɛ amaman na ɛde ba. Nso abibifoɔ mpɛ no. Ade din a ɔnsoasoa no ɛno na ɔmpɛ. Na maame ɛyɛ nsɛm no deɛ yɛka sɛ yɛbisa a ɛdɔɔso paa ɛyie. Obi wɔ hɔnom a bɛrima sɛ bi a ne sisi mu agyene a na ɔsɛ obi wɔ hɔ otumi ka sɛ n'adwuma a wɔyɛ ɛyɛ ntenaseɛ adwuma obi sɛ m'adwuma a meyɛ yɛ nyina hɔ adwuma ɛno nti no ɛtumi affect wɔn mo mmarima yɛ anaa. Ɛtumi paa. Na ɛno no nso so ɛyɛ nnuro no a wɔbobɔ so no bia na ɛyɛ. Wei nso bɛsa kɔ abɔhoro no. Ah okay na kyerɛ sɛ ɛno a ɛna obeyi nso de ayɛ. Oh, Na maame, seesei eh, nkɔmmɔ no ɛnkyɛ bi a yɛde bɛba ɛyɛ n'awie yi a ɛne sa. Eh, nneɛma bɛn na wosusu sɛ ɛyɛ eh, mmabunu yi anaasɛ mmerantewa ne mmabaawa a yɛasusuo no eh, ɛnni kwan sɛ wɔn ɛyɛ a wɔn ɛyɛ ɛno nti no ɛma wɔn mma yom wɔn mmarima yom ntumi nsi pi no wobɛka to wɔn fo sɛ wɔn ngya mfɛmfiri ho? Me deɛ deɛ mɛtu wɔn fo aka kyerɛ wɔn sɛ, mmaayewa no a yɛsi so no, a adwaman nti, okyima no ba koro ɔnyɛ kwan na kyima no mma yie, na wɔtɔ mmereke na wɔde hyɛ wɔn ase, wɔde bɔ kɔten hyɛ wɔn ase na mogya no atwa fɔɔso, na wɔne bɛɛ emu tam ɛsɛ sɛ obetwa obetwi obetwa kyima no koraa na ɔne bɛrima ɛda. Ɛno nyinaa na ɛde yareɛ ne nsunsuansoɔ ne nneɛma fi aba ɔman yi mu. Ɛna bɛrima bi nso wɔ hɔ a sɛ duro no a meka yi, abɛɛmuwa a wɔnyiiɛ koraa na wabɛtɔ na wabɛtɔ sɛ sɛ ɔsi medi ɔbaa no ara ma metua sika nti medi ne saa o sɛ w'ahoɔden waduro ne wɔn adeɛ ne sɛ ntɛm. Wonu sɛ wo saa wonu sɛ wosɛ w'ahoɔden nti no ka kyerɛ mmaamua ne sɛ wɔnto wɔn bo ase na mmom wonyɛ nnuro funu no atotɔatotɔ no a wɔn ne nea wɔde srɛ wɔn kɔte ho ne spray ne nneɛma nneɛma no ebetumi a wɔn nim tɔn aduro paa ɛnyɛ adeɛ bɛboa nti ebetumi a wɔn nya sɛ nneɛma atotɔatotɔ na wɔnhwɛ wɔn ahoɔden so. Efi 50 years koraa na sɛ wɔredidi a, na wɔapɛ bibiduro akyira kwan ebetumi aka kyerɛ wɔn. Na maame, wei deɛ ɛyɛ yɛba yɛ yɛabɛka mmaa ne mmarima ho adeɛ ɛɛ duro bɛn bi mu nso so na wotɔn a ebi a yɛambɔ ɛyɛ ɛsɛ ɔpɛ sɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ ehunu sɛ wodi ɛyɛ ɛho adwuma? Mepatwa nnuro deɛ bebree, metɔ aduro biara. Afei nso no, yɛnkɔ tete mu te sɛ biribi te sɛ nyanya haban. Nkrafoɔ frɛ no nyanyina no. Wɔn sɛ yɛsi hin bi a ebi wɔ hɔ. Bi sɛ pam sunsumɔne. Nti wɔn wɔmpɛ nyanya haban ne ade no nso. Ebi wɔ kradaa a wode adware na wabɔ mpaeɛ. Ne nyinaa wɔ Bible mu. Asɛm a memeka no, ne nyinaa wɔ Bible mu. Nti wɔn pa a wɔnhwɛ Bible mu ansa. Wɔnwa no nyɛ sɛ ɔbɛyifoɔ na yɛ akyi asɔfoɔ so yɛkɔ a yɛkɔ a ɛmmoa. Na mmom wɔntena ase na wɔnkɔ wɔn dadaa mu sɛ ahaban wɔabɛtɔ na wɔakɔ sa na wɔakɔ baabi a ebi si akɔte abɔ mpaeɛ agu so na wɔposa na wɔde adware ɛno mmom no ɛyɛ. Na abusuafoɔ, sɛdeɛ yɛ maame ɛyɛ ma efiri yɛ de ne nsɛm ato ɛyɛ edwa ɛno no na kyerɛ sɛ ɔwɔ enu no bebree ɛwɔ hɔnom. Ɔka sɛ wɔbɔ so a ɛnɛ de deɛ yɛba nakakye no ɛyɛ mmaa ne mmarima ɛyɛ ahemfie ne wɔn mmarima yɛ mu toma ɛyɛ tɔ a ɛyɛ ana ataatɔ kyema no. Ɛno nti na ɛne no bɛtwetwe ɛyɛ nkɔmmɔ. Enti sɛ wopɛ yɛ maame akyi akwan, wobɛhu no ɛwɔ ɛyɛ Abɛka Market. Wonya ewura mu nko adeɛ na aka sɛ wohwehwɛ ɛyɛ ma afiri yie deɛ ɔtɔn abibiduro nko adeɛ a ɛne wobɛnya no na wo nso so deɛ ɔhaw bia no watumi ayɛ ɛde ama. Na abusuafoɔ, yɛde esi ɛwɔ ahanom sɛ wo subscribe to channel na yɛ ɛfa ɛma yi na ebien nso like videos na share ɛwɔ all the social media platform ɛso. Ekris Kapa ɛne mi din dasɛ na yɛbɛsan ɛdi ahyia ebien makra mo.